obia tumitia ne nyonko na so me mete hai menye sent saa na wonso nye sent na de wo ba wiase a twere no se wa anya bone dakora no de na nipa amfa anya no na ente se wo a wonye sent enti mfomso wo ho na muntie se emfomso ba the more ya wu dwane free mfomso ho ana ohaw ba the more ya wu dwane free ohaw ho no the more no na multiply yeah se udwane free ohaw ho ana mfomso ho a afei na multiply more ayese woni obi kasa na wotwa ntro yeah woni obi kasa asem no nokure pa wo ho na nso wanka nokure no de ayi operation na esese ye koyaw na ye nokure na wote yaw ne kese pa baako ema yaw no ekono wanye no wokọ wi painkillers enti wotwa ntro a se nipa no ose busa osa asem no biye wa wota gina hodi na afi na wokaka ye wodi nka busa am ne krade na ndi nka aka ye sa de we sambo a wa wutie meka di asem na ndi nka aka ye ana se wodi nka aka bibi kura ma na to na sum a chesa osa pentro foforo na wotwa e de aye cover up of the di nka nsi ye no enti mo adama sa asem bi ba na panyini bi fra wo ho a men nye mrentuasem sabe panyini bia wa adwene o wa aso o wa ani na wo wa no ya wodi tiasem wodi hwade de wodi ka ni baabi a adwene no bekere no ye kwampamande to ti se wo ho na wunyankra bi free panyini bi nkyɛn a ya kɔ wate kɔ na wampebra mabra wunya bre wanhwe ya wasembesei enu ho no afi na wudwane asa akɔ akoto apanyine no so omoa wo enso na aka echi